Memo akwaba ede ba asotena padwumadi eso medin ene Naa Adjekaa ena nso masane wadi ahia e wa asotena padwumadi eso na asotena padwumadi de beboa me na wama yapomuden wonsem akoye nti ene di dwumadi ebrew esanse wapomuden eho ehiae enti nioma e wasi esua ana nioma bi wo ho a ye ana ye dikoye nipaduanum yenim emfaso a ewo so nti yenyere ye ho na yenye ni ye bi wo kra yenni kra ana yenye enti yehu emmo a ebeboa ye ama yapomuden ho nsem akoyie enti ene ye besua bibi e de afa lemon ho eye ankatwede emfaso de a yenya e de free ankatwede ho meba sesi a meba ye behu nioma ye di ankatwede na ankatwede kwa ekoye system mu ekoye nipadua mu a emfaso de ben e na ye de breye Emfaso de a yenya wankahwede so ene se eboa ema aduane timi digest ye ewo yeyem ana ye nipaduanum enti se digest na bitimi akoso ye ewo ye nipaduamu a mepacho lemon eka ho na make se lemon boa ema aduane timi digest ye enti eno ntwe se kosense lemon be cup man na kochim lemon cup man na no mepacho meso basa obesan e de ohaw abre oho enti ne obe ne se lemon no na wachim kakra bi ba ko twam mienu na wafa half wachim kakra bi agunsum ada se warm water na cold water wachim kakra bi gumu na wanom onom a beboa ama digestion atimi atake place ye eno anso boa ema ayemtim pa ebi emma oso enti mesrew lemon emfaso a yenya ewo so eno no afen so improve skin quality mesrew uyo obi a honam atwintwam so a wani fees a wo ya abaya young girl na honam atwintwam amsre basa eye farie eye nimguase enkotonku sa wo besra se de be ya wo scan na beto so na ayefe secret ba ko ene se mankatwede eho ehia wo time ankatwede ekọ system ni mu a eboa ema wo scan na eto so na hana hafefefe esanso boa ema wunyini ntem wanyini kra sela uluki young me kan se no ntrese kochima nkatwede cup mienu cup miensa na no me patro me se basa obesan de how abre ohonti me serew se de medi kan kai na nkatwede ba ko twa mienu na wachim so no kakra bi cup nkitinkiti uchim so ne ba ko ankatwede half no na wachim so ne agu cup nim na odi nsu afra na wanom ebasa eboa ema skin etoso eye naha fefefe afen so it supports weight loss eboa ema wosote enti we obi a waye kese na so pesa wosote a me pa chobo modin a na ma ankatwede eho ehia ne obe nyina ne se madikan aka ucha ankatwede ba ko fa ba ko na watwa mienu na wachimusuo no cup wo cup wo fi ho anya cup kese aha na mo wo cup kese bi wo fi ho ida se warm water na se cold water na wachima nkatwede half no e de agum na wanom e basa eboa e ma wo so e bete wo belusu weight kama na waye fine wo tim se body no aye fe aye kama afen so mankatwede eboa e ma abribia e breath e fresh na it freshens breath misrew ebia na wakoye ade bi ebia wa use onion na wa use garlic e de aya ade wonse wiye ya age wonsem wo de soap ahoro sanso still se bi pampan na da so wo wonsem abomoden a se wo de ankatwede be fefa wonsa ho na wa hohoro eno anu no senti ne nyina ebejai afen so eno achi ebia wadi aduane na wodi ye no wotim se aduane na age wanum a mesrew bomodin a fa nkatwede ba ko twamienu half no shimgu warm water na se cold water mu na nom enye cup kese me pa hwe wo cup kese bi wo fi obetimi aye ne sa na aduane na odi ya age wanum no bomodin asa obenom ankatwede nsu no na onom a bebomodin a fresh no breath e de amaw enti de ehu se ankatwede ekoye nipadua ma eye e de maye eno no me so makasa ankatwede ye eno ntrese kochima ankatwede ana like ene fire we nsuo kra na no me patro me se basa ebe ha wonte se de matwe no me se bomodin na di susa na oye ne sa
ebeboa wo opese wo use opese wo nom ko mu a se opese wo so te ana so opese wo skin to so ana opese wo de freshen your breath na anka chede baako na watwa mienu na half no wachim de agu cup mu either say warm water na say cold water na de agum na wanom eba se beboa ama onipadua no enya ahode nti mesrewo na yesuan bomoden a na fa ye adwuma na de suma me san se beboa ama pomudie ho nsem akoyi de ama Emfa ncha kase nkoma antiekua ene wona hwe ye free Germany nyina na me nhwira mo ye ne so se abibia mo support so asetena padwumedi na mutaye chafe so won so a wo hwe na me onhwa ye ne so me pa chow se won subscribe ya bomodia se be subscribe e de amai na subscribe a nyame ebe hwira fe so bomodia na like na share ma wafefo na won so de wasian omon so enya bi ensia na emboa ye nyina sanse se won kwa wosia na ofa na nua ho kan won so ho aka nti wusian omoden asa wote a wo be hye e de ama onua ana afoforo na ono nso ate emfasode ana hunu mfasode a e wo lemon so na ono nso aboa no ama na pomodie ho nsem akoyi e de ama no medi e de Naa Adjekaa fa hwe betinya from college medi wasia e be hye biom e wasetse padwumedi so makrao medase bye